Enti me kan wie akoma mati ase se. Efi ne. E bia wo frɛ bia. Yo Dämning. Me yo dehye. Ibi a ese me ma ho de kwa. Bisi kaboa. Adaje. Me de beba. Abeboa. Na emom efi ne ko. Me nye kede ne bio. Right, there was your for me in a hawkwaba, at by Grace TV GH, as we name sexually and Ponyanko Pantum, which did say Ebusia will be on any dinner of Brazil coin. So we will be videos one temper now was subscribe amame, Mr. Nafe, what telling notification now was share. I'm a full friend so any be ashamed himself by Intia Mistral. No one else welcome us one day. Mabusia a free and running rare body a him sentient and feeling so news back when now we pa a Akyem Kadehene. Akyem Kadehene ya nsema beto dwane se ohene se sabire akunya otese no ode ato nchen sabi ono asoro da kunya so ontena kunya ne so biem na bra se beto ntentafie ni so no of course nse Ghana ha de asem ba bonten sa na yina eche adwen ebisa de ekoso di mu awe wodabusua kakra ya yate e de afa de Akyem Kadehene stool no ho ene die ntikura ohene ya nanu ya abeto dwa se wasoro da kunya so aba na sare de munchemu ebremo aye ohene ne din de osaberma ajareti na duye otoso mienu de digwa wat sorry na kunya so ye de munchemu besomo ne ate ase ye nyasam ketu akra afisha beze diuru baako echini na nsem bebre na akoso ye nti ohene sorry na kunya so first of all Akyem Kadehene ye kan wasem e kwa bibrem mensinu mu ane denche mo so mpatem ho ewo the eastern region of Ghana na mu ye fa na kunya mu dia esom eye Okyeman akunya mitre yana na Akyem abu akwa Dormaahene osaje form wotie ofre pen no na Kadehene no eye ne dia ansa na iberu ansem mesrewa abusua kame ho na yenkonko hwe video ne bra ko tie ohena no ase wode tu dwan kasa e bra no wokasa wa resign no ye ba ye beto ye boss na de akoso along the line na ato ye boss e de mitre waso so yenkonko hwe video ne masisi a ye ba ye beto aso Ene ube yo tie bia. The civil said, Kede, Adriana number 1. Swabe, Adriana. Awaham, Adriana. Ah, yes, yeah. Ewala. And now, I am 21 years, 21 and a half years. Sabe flu. Adriana number 1 Akunya. Second 22nd April 2004. And now, we don't be that. Now, me never be that. The sanity, the crab, the guy, the snap, Manusia, a yaw him no. Any Jamaica intino. Benjamin Monko, na sham for sharing the apaye. Na Monfa Uganda so. The moves are also. Enti me kan wie akoma mati ase se. Efi ne. E bia wo frɛ bia. Yo Dämning. Me yo dehye. Ibi a ese me ma ho de kwa. Bisi kaboa. Adaje. Me de beba. Abeboa. Na emom efi ne ko. Me nye kede ne bio. Right, I was watching video ni akwa hwaba na we ye bra eye osaberma ajareti na du ya otoso mienu e wo na hemfi na ni bile so e odi tu dwa se sa bread ye tinton tan akunya ya oteso no wasori afri so na ibe ranse mu menken kan krata ni yie ya odi betu bia kire nsem no e de nsem tu dwa kire Ghana manyina na afia be processes nsem wa sisi nti a ni nyina aka ho bia yesu se sebi ama osaberma ajareti na du ya otoso mienu osine yakunya no ompe biem nti we krata ya e da so ya busia o say the abdication of Osaberma Ajare Tinadu II as Kadehene. Now say I was installed as the chief of Aduana
the first stool of Kade in April 2004. There's a film premium naimu and this year kunyaso. Say a Diana, this year Diana Kade akunyaso. Ya obeye Kade ehine. There's a Diana yo dikan akunyaso. Ya obeye Kade hine. They'll say, I would not want to tout the concrete development I engineered in that sacred office. Na say what's now kunyaso say Kade hine. And punto ni yoma wa yedi abu akunu de nyafe and obeke one sem. Person obeko so kra na wakem one sem. Afi yento as I'll say my tumultuous reign is well known, and I thank God I survived it all. Let's say sabi brought na kunyaso no de oye de obi anim or the nyame ase so watimi afemu a de akodwa wiye. Afi yet also be more say I have decided to abdicate the stool after 21 years of being its occupant with the singular purpose that those who actively undermined my reign can now come together and seek the development and prosperity of Kadiman and Okyeman. Na say one more mfinsie bi onu ba akwa tena kunya so one more sorry tia no na one more amfa ni die amma na hinie no sa bi osore fre kunya so say be ya sa afo ni na ebeba no maka bom abehwe mpuntuo di ama Kade eman no mpuntuo ni yedie adi ama Kade man no ene Okyeman. After it was say I extend my gratitude to the Adiana family who repose such confidence and trust in me to sit in the place of my illustrious ancestors and lead the Kade people. Na say that's it. E dey ache Diana ebusua ye nya agidie wonmu e ma ne betina akunya kase sei so na fei omunya agidie wonmu a e ma ne beso na na mutuo mu e betina biaya na na no nsamafo e na atena. That's what also say may the good Lord continue to bless us all. Dated at Kade this 22nd day of October 2025 of Sabrema Ajariti do the second. Etebusia okan ni na wie na o se twedi apunyankopon ososoro hin sai nyina e o chese krata no eye bosumi du ewo mi ande to so aduonu mienu e wa fimpi mienu ene aduonu numu na o ne din hyase o Sabrema Ajariti do ya otoso emi na busia. This is the background of the story. Ohini ya wasori akunya so ni din ene o Sabrema Ajariti do ya otoso mienu na onim se Kade konumu na yawo ahemfo mienu ahene mienu ena wo ho. There was a rival chief ya no de Sabrema Asaretwe na ohene eka se watena kunya so mfinhia aduonu baako no 21 years ena watena kunya so in 2004 afim pemienu ne nan mu yadisi akunya so yadisi akunya so na busua watena ase a wo bu ne man kakra se Kadehene ya wosan so Sabrema ne division na ya brempon ya som Okyeman era osajifo abo ye na na osajifo abo tia ofre panyi na wa afim pemienu ene edumienu mu bosumi edumi de to so enkono 9th of October 2012 ena Sabrema no ohima ya wo Kade ohima atamio wane ohine na okuro bakom eye oba panyi akuya fosua ena afei enipa bi kan ho abusia panyi Otibu Asare enye ono nko a afei eye nana daako ampem enso ka ho bi afei Krontihene ena afei Asafoache yawdanso omu nyina ka bom enti ohima ya okuro num ka ho bi afei abusia panyi ka ho bi afei nana daako ampem ka ho bi Krontihene ka ho bi ena Asafoache man ye nipa num wo nyina sori ye ede ensem koto Okyeman council ni bizan say Kade ehye Okyeman ase na so nyina na Okyehene enti omu de koto and then some koto Okyeman council when him say omo sra ohene ya ote akunya so eye Sabrema Ajariti do ye otoso mieni wo bu amamre ne amane bi so se ohene ya o side ache yi Okyehene na ote akunya so saa e Okyeman wo bu amamre ne amane bi so ya che se etiamra pa afei wantumi anyina mu enkura said the principles we because of principles ne norms said oh your ohene anyema bi ese oye and the ese oye no ohene ye ntumi anye wo bu so enti omo sra se anom ye wo Okyeman judicial committee no anom ahwehwe nsem omo hwehwe sansem no mu na wo enka emu amasudwim na se bubọ no a Okyeman hyehyeye amambre ne amane ene nana eye Kadehene adi said the emu nsem na sitie na saasem koto judicial committee ye wo Okyeman enim no Sabrema ye kana asem nana Sabrema ejeyi Ajariti do ye otoso mieni ekopa achew se debi sansem wo mo kan nyina no okase odi mu fo na oboa enti bra asem ko Okyeman committee anim no ono de okyerem se onifo na Sabrema ya asem ko Okyeman committee judicial committee anim no na Sabrema Kwame Ko ona na etina asem so ona na eti asem so ya Sabrema Kwame Ko ya otoso mi no ona na eti asem so e Okyeman judicial committee ya sabi na ya kana asemi ekoka ase da bi ono de onifo
ɛwɔ saa nsɛm a osusu sɛ sɛbi ɔhema yɛ ɔwɔ saa abere abusua panyin afei kontihene asafakyɛ ɛne panyin baako ɔka ho ɛde akɔto ne so ɛwɔ Chieftaincy council mu no sɛbi ɛnam sɛ yɛwɔ ɔman a yɛde mmara amammerɛ ne amane ne bu man nti judicial committee ɛto wɔn bo ase ɛhwɛ nsɛm no mu yɛ a medical kasa ɔsabarima Kwame Ko yɛ ɔtɔ so mmienu ɔhene yɛ a ɔna ɛtena judicial committee nsɛm no so no ɛso hwɛ nsɛm no mu ɔde bɛto dwa so daabi ɛwɔ mu sɛ yɛafrɛ agye wɔn ano asɛm nso wɔ nifo deɛ na sɛ yɛhwɛ nsɛm edunson abusua tiɛni o 17 charges ɛna nananom yɛ de asɛm yi kɔdan Chieftaincy council ɛde kɔɔ judicial committee anim no wɔde bɔɔ ɔhene yi out of the 17 charges no bra Chieftaincy council judicial committee no hwɛ nsɛm no no emu 19 deɛ wɔn kyerɛ sɛ nokorɛ nanan edi fo ɛwɔ nsɛm no mu 19 ɛnyɛ na sɛ saa deɛ a wodi fo nsɛm 19 a na ɔto aso yɛ ɔhene nyɛ yie wato wɔn tam ne mu nsɛm bebree nti na ɛwɔ sɛ ɛsɛbi ofi akonnwa so na foforɔ ɛba na nokorɛ ne sɛ ɛbrɛ a ɛbɛtɔ dwa sɛ ɔhene yɛ ante ne ho ase ɛma ɔde asɛm no ɔsabarima agye agyare tena du yɛ ɔtɔ so mmienu deɛ nnura yɛ a ɛbɛtɔ dwa a ɔba abɔnten bɛka saa sɛ ɔde n'akonnwa atoɔ no ɔde asɛm no kɔdan Eastern Regional House of Chiefs na hɔ ɛna Eastern Regional House of Chiefs ruling ɔmo de bɛtɔ dwa ne sɛ asɛm a ɔka no yɛ nokorɛ na mmom ɔmo srɛ sɛ asɛm no ɔmo ruling ne sɛ ɛnsan kɔ back to Chieftaincy Judicial Committee hɔ na ɔmo hwehwɛ nsɛm no mu biem ti Eastern Regional House of Chiefs Judicial Committee no release sɛ the Chieftaincy Judicial Committee no ɛnsan so ɛnsete na ɔmo have a retrial sɛdeɛ ɛka na ɔbɔtɔ kasɛm no ɛwɔ saa nsɛnsɛm no so na saa nsɛm yi bɛtɔ dwa mu a na sɛbi ɛfa no bi san de bɛdan National House of Chiefs wɔn sɛ ɛyɛ a na yɛwɔ division si ɔba ahensɛm mu a yɛwɔ the divisional council yɛ ano na ɔbrɛmpɔn no ɛka asɛm a ɛnam sɛ ɔbrɛmpɔn wei ɔhyɛ sɛbi Chieftaincy state na sɛ Chieftaincy paramount na senti ɛna n'asɛm no kɔɔ Chieftaincy paramount Chieftaincy Judicial Committee kan yɛ a wɔante ne ho ase no ɔde kɔɔ higher body Chieftaincy yɛ paramount ɛyɛ man amammerɛ mu yɛ a ɛhyɛ the Eastern Regional House of Chiefs ase tina ma ɛyɛ ɔhene a yɛka n'asɛm yi ɔsabarima agyare tena du yɛ ɔtɔ so mmienu ɛde nsɛm no ɛkɔdan the Eastern Regional House of Chiefs ɛhɔ ɛna Eastern Regional House of Chiefs yɛ sɛ ɛne asɛm no nsamra baako really sɛ nanom ɛtena asɛm no so wɔ Judicial Committee ɛwɔ Chieftaincy mu no ɔmo nsan tena asɛm no so biem ɛnsan hwehwɛ mu nti Judicial Committee of the Eastern Regional House of Chiefs yɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo nsan tena asɛm no so biem na ɔmo hwehwɛ nsɛm no mu na bia ɛnkɔyɛ babrɛ na bia sɛbi na makyerɛ n'adwen na mɛka n'asɛm wɔ hɔ na ɔmo to ɔbo asan sɛ ɔmo hu ne sɛ bi a na nneɛma bi akyia kakra ɛno ɛna ɛfa no bi ɛsan tam asɛm sɛ daabi yɛte ɛho ase yɛnyɛ yie ɔmo de asɛm no bɛdan ɛyɛ National House of Chiefs yɛ wɔ Kumase nti ɔmo sɛ free Eastern Regional House of Chiefs are there this higher body in terms of our chieftaincy from the House of Chiefs, Regional House of Chiefs, and the National House of Chiefs. And to almost time no at the bedtime, I had the National House of Chiefs. Yeah, I will come say. So when I hear some more, Emma Asumbi, Emma BB, no correct. The National House of Chiefs and so extra seven. So I will share some more Emma National House of Chiefs. Really, yeah, no really no. I won't reverse it. And as they went opposed to the ruling of the Eastern Regional House of Chiefs. And the Eastern Regional House of Chiefs really say, Sabi, you almost sign got some for floor. I watch my move. Chieftaincy Judicial Council. That be you know. Sabi the National House of Chiefs. The really said there be any kind of basa. Really tia. Really no. Yeah, koba say and yes, yeah. Na yeah. Oh yeah. And right. But to ja. So say odina kunya to way. There be yeah really the tia. It never say we need locals be and since ya onya hini BM. That was as far back as 2022. And as I really way everybody from the National House of Chiefs. And no Emma National House of Chiefs network so Emma Busia main kasa so body ka say rival chiefs or na say anyway no ya ohene baako Osabarima Asartwe ya no so ewo hono bi. Now Osabarima Asartwe in the year 2019 and okosaye e de kire na osaje for motia of repaying enti ensem when nam court ni na so na ohene foforo asrai e de kire osaje for motia of repaying sansa amamre ni amane emu de enam say judicial committee of Chieftaincy na kroni ne dia nti no omo hwe ensem no mu se onye de hye na wotena kunya so onye ye enti in 2019 ana abusua ohene foforo Osabarima Asartwe esuaye e de kire osaje for motia of repaying say sabi amamre ni amane e kwan so Kadehene. And Tibra is the National House of Chiefs, a good do her national so cast and a sabi the Eastern House of Chiefs kind of more akasa in the reverse, and as Omakasa the tia, or really the tia menkan some remono. That's any winning us will be a so any beam. And unti Emma Quine, Emma the National House of Chiefs, and tar or Osabarima Asartwe, a ding, a one cartem,
I mean, omo enter the National Register of Chiefs mu. So one mum and Akyem Kadehene as far back as 2022. Nebusia and so in 2023, somewhere November 2023, ena Osaberima Ajare and Tenedu Ayekan asemi. One tenase, one thing semwase. Na oto aso a e de nsem no e Kumasi High Court. And the Kumasi High Court and so really in 2023, Abrana na Osaberima Tenedu Ajare appeal no almost so really said there be they are not kind of acquire nationals of chiefs fast so Osaberima Ajare Tenedu Edin different cartel set national register of chiefs mu say chief of Kade no ye enti omo eka say nationals of chiefs any so anwode no so obey sa anti sa bre no kwa omo the injunction to nationals of chiefs so say oyi ohene din afrin kratem e wa bra enye amamre ene amane afenye no kwa omo sign the name twentwen hono mo ase say the nationals of chiefs here ya entwa yi enti omo fine nationals of chiefs 20,000 Ghana cedis. Esa fine other bodies and nipa bi a sabi omo dey asem chi a omo ye other respondents in the matter omo na ye fine omo and so on. Ntebusia asem akwa konabra any mu nsem bebre emra kasa was from 2004 kakra odi ni maya sabi odi ni kruso ebu ni maya bisi 2012 sabi manso sha ase batan ho awo Okyeman council e ba ya di bisi 2023 yeah brother nationals of chiefs really say no yes, I really nice results of cheese about saying could just sample from no. And yana kwanso no really tia no. Okoya appeal in a year later. E wo Kumasi High Court. E mo Kumasi High Court mpo really we no. It says really we no dia bad dia. E kwan ya nationals of cheese fast so a treaty e Osaberima Ajare Tenedu ya otosumi enu. E ntwa yi tia mamre ni amane e ma fine nationals of cheese. E say ne kwanso kra dia. Sika ya ye to omo a yesusu omo di asem we achi ama asem be be adu nyina omo de bata omo eto wo nyina echi so ya na enya asem ketu akra but kwa go so hini akwani abadie ni ade na dabia in fact dabia ono buni man na your rival chief so a ono so call state council meeting ya ono enso okonum na akwa ahemi ni ade so hini kona bra ni akwani abadie ni mu nsem bebre eno hu ni se bi akura se waka enso we ti sade a ene ejebo any moon send brainty or the Okunyana to one. Ya Sabri on Koswa and Tenakunya so say Akyem Kadehene Epiem. Na this amount for Bisasa a banisani idea. I will hand up the Sabi, Mr. Kasakaka, and send Bibri and na Akunya Bedi 2012 ABC Nakra 13 years. Sabri na him from you and all more and Yasam Kituakra and Ekobasa yin the repercussions a Kubi or na him from you any room na Sabio unya kwanya ensum overlook said yes also more na ha adwen pa debusia in 2023 asem bi si e wa asem we ya ho ebra ohima the friends of bapeni akuafusu ye on edi animu ma odi asem no ekodan Okyeman State Council say nananom we Okyeman hwehwe nsem no mu emma no esan say obusu say ohini aye dem bi etia Okyeman emra ene amane no sabi ohima yi kwakura na okwa na was nanom did the 40 days on 16th September 2023 was in the desk no on 16th September 2023 there was nanom eye na daduanan na sabi on say ohini bia na ohima bia brempo bia to a ye fa ye krono wono na ne din aba ona ye betina yi paso na afi krono mu so mpanyifo din aba na no na ebra wo mo ebobọ mpanyifo betina yi paso no ye na Okyehene edin ba he say osagefo amoti ofre pani ona Okyeman nyina emche Akyem abu akwa man nyina ye ne dia eba asa yo ye bo Okyeman ewuradin wiye ebo anfo bi ni wiye no emna omode aye ohene ba akwa okan the rival chief no Osaberima asartweni bomdin ba ye enti impo in that instant no Osaberima Ajare Tenedu otosumi ni nanom a recognize no se sabio Mr. Kadehene ewo ohima yi 40 days en na ye ne won hye nyina mu ema no kro ba abonte be kasai editi ai se da bi enya amamre ni amane esan se wono ene ye Kadehene but of course sabe wo Okyeman wura anim die wasi hine foforo ya afempem mienu ene dunkro mu June bosumi nsia no mu ewa afempem mienu ene dunkro mu na Okyeman wura sabe yura osagefo amoti ofori pani esi hine enso wo ne man no nti sakoba na sa na wo akunwa ya wudie no Okyeman wura nim die onhye da nyi wuntum sa se wo yo hene ho nti sa brempo sa post e da so yi ebi ohema no etoye na ndotiye
anaso ne 40 days bɛkɔ so na ohun sinanom bia mfa ni bi ama no ɔno yɛ Kadehene ne adeɛ no ɛbɛyɛ nsɛm bebree but ɔbɛyɛ ndɛn na nanom asi hene no awie ya akɔsoa emu nsɛm bebree du baabi a wobɛte Kade Chieftaincy matters ɛtumi kanya ne ho a na du baabi koraa aban mu mpanyinfoɔ kokoro dwuma kɔdi dwuma bi a ɔnhu ɔhene yɛ a wɔnkɔ no hɔ enti kɔ no mu kyɛe yɛ a yɛwɔ ɛfa bi a ɛwɔ sɛbi ɔsabarima agyarete na du yɛ ɔtɔ so mmienu deɛ nei ɔde abɛto dwa sɛ akonnwa no ɔmpɛ biom wɔgye atoɔ no ɛna afei ɛyɛ baako ɔka ɔsabarima ɛyɛ asaretwe ɔmmienu ntɛm na ɛnyɛ kuma koraa nti obiara wɔ wɔn yɛ di n'akyi yɛn ne yɛnya asɛm ketewa gya kakra saa bere de na yɛsɛ yɛmfa to dwa mama sɛ nyinaa te sɛ akonnwa na ɔde ato yɛbusua this is the background of the story from 2004 yɛ ɔbɛtena akonnwa so 2012 ɛna ɔhema a ɔwɔ kurom hɔ yɛ wayɛ nyame di saa bere ɛna de hyɛ no mu mpanyinfoɔ bi ɛde taboɔ kɔtɔ no so ɛwɔ Okyeman state council anim sɛ wayɛ nneɛma bi etia akonnwa no wato ne nsuaeɛ ɛyɛ ne nsuaeɛ osuaeɛ kyerɛ Okyeman wura wato ne nsuaeɛ gyina no ntumi mfra adeɛ so na no hwehwɛ nsɛm no mu no 17 count taboa ahodoɔ du nson no ɛyɛ ɔhene yɛ ɔtena akonnwa no so saa abɛ judicial committee ɔhene yɛ ɔtena adwam kyerɛ sɛ emu du nan deɛ ɛno kora wodi mu fo emu mmiɛnsa ɛna wɔni mu fo na ɛsɛ neɛ amamɛ ne amanneɛ mu ɔtena akonnwa so ɛnyɛ yie ɛno nti nanom tu nadeɛ so fast forward asɛm wɔde kɔdan ɛyɛ Eastern Regional House of Chiefs ɛsan sɛ ofi divisional council no a n'akɔ ɛyɛ the regional house ofi divisional council n'akɔ the traditional council no a the next highest authority in terms of chieftains the regional house of chiefs I mean that is amanya ɛnka Asantehene but ɛwɔ Asantehene deɛ the apex of yɛn chieftaincy ɛyɛ bad ni na yɛ yɛrɛ Asantehene wɔka it binds on regional house of chiefs and national house of chiefs na but mɛka ne say sansa Okyeman ɛyɛ paramountcy ɛnti no from the traditional area and traditional council and I'm kind of the next body a bit to look into the matter was just like how it was. That's the Eastern Regional House of Chiefs. Yeah, almost and similar as there be assembly go back. Now the Eastern Regional the Okyeman Council, Judicial Council, no, as the Judicial Committee and two Mbwase and Sanhwehwe and similar ABM. And no, and I don't be a Sunday bed National House of Chiefs, National House of Chiefs. I reverse and I say I'm born somewhere the Eastern Regional House of Chiefs. Akan atugu in 2022. As there be and okrepa and kwan so say their Eastern Regional House of Chiefs kind of jitu wenye ye and anom we Okyeman Council omo reaffirm the ruling of the anom of Okyeman Council say osabarima ajare tena du yoto so mienu sabi otuni nsaya na ne kwan so no say on tena kunya so biem say ohene ewo eye Okyeman mu titiopa e de Akyem Kadehene ememu anya asem ketoa enti saa na koba a year later in 2023 ohene e de kodan high court release say Ekwa National House of Chiefs efa so yiri din e de free nkrata mu no entwa ye de obi fro di be hye mu entwa ye enti om di injunction to say sabi de hyebrante anaso ohene osabarima asaretwe mesremika on madare mabu ye ni din abehye nkrata mu as National Register of Chiefs mu no National House of Chiefs no of fine National House of Chiefs put 20,000 Ghana cedis any other body say aka but ohene hwe na what say kunya so 2004 then finishia di unu ba ko atweman so be say finishia be say dumiensa ene akira ekurase waka enso on wait so na this year ya otu dwa say sabre ejebo emu ha onya mani na watwe asa ode kunya ato no ya oda so ye this year this brand obekoso asom na mu makunya ya wote so ewo Okyeman mu say Akyem Kadehene there was 7.4 pa say sabre say kunya no won't meet us here and so Jabusia this is it yeah somewhere by and you come up a very sad story pa and about to the anti who ohwe brand na dey nsem to dia oh yeah the demeanor the body language na there oh say he was talking out of grief he was talking out of pain and so when the adura bia aya na akoba ne sa anti e be wish na all the best in his future endeavors na asere mpanyi for say we wa mother Roma you wa mother Roma say bibia ne mmoa ema pepepe ye nya adwuma na so ye nya adwuma na yigina ye nka mo maye man Ghana enso entumpo Jabusia we dey quickly and the best song e di nsem na chi dey be film ba bia be san ba dey dey abesom kai se madiki aka se kade ehye obrempoma eye Okyeman or I mean oswai che Okyeman to Okyeman ase ya osom na Akyem abu akwa man hene onso Okyeman anasa Akyem abu akwa stool no man stool no dey asomafo na di ne mo Akyem Kadehene akunya no se be aduanafo e di Akyem Kadehene akunya na nana kasa o ka se me oduani me de hye no kre sansa Akyem Kadehene akunya no aduanafo na edi adehye okuro mo kire se saa ahensem ahenmienu e okuro nti ama empuntuo bi bia na empuntuo ho ayeden e de ama mo okuro no ya anya asem koto asam time back on this answer nyina betu twa nti nei ya sabe ohini de akunya toe yinim se rival chief no nana ba kwa ne wo ye osabarima asaretwe ya no wina press no
automatically nam so side ya che ochime renti obedi kuro no eso preko anase sabi a faction yeah one na fan so foforo be unity e wo honom but anyway amamre ni se wo side ya che owura na owura di kuro na she onsa enti enam se osaber ma asartwe ya otoso emienu ya ono na ye rival chief to osaber ma jare tina do na kunya to yi wo side ya che ochime renti amamre mu oyo hene ye gini tum preko president enti edi nsem na chi ye beto fom biem dia fancy we be san ba na ye dia beso mo kai se panyifo na kan wasem kwa na wase de ya ebewie e ya bobo ni ko bia daro ma na so masne ma be di dwumadie ebrel ebi ani obi trading enterprise e kuma say south interest junction me sera to tumika call e ko je on tade on pabo no perfect na bibia enkoyi information bi kwan so sanso e na make am for better ways financial services de ama me o henere da na kusisi me kan sha man say nyina sa busua ene wiase we e wo America or Canada na open insurance company papa de ho batana no ani better grace financial services ni so me ma me number na etwego no for me ma me ohere da na kusi number na ntwetwe nkomai na bibia enkoyi enfama better grace financial services and I will say financial freedom for everyone ebusi am dey the community su ebre pam yebishia nyamenka ho maka bye bye.